ahunta hunu nia ohunu de ahinta dunsini a oso ebrefo kwaye bretuom ene kwanchen nia odomankoma ate ne ho ono no kosum maimu no oni sumai kasa no obese ye nananom adwene onti anafo nso ote anafo nsem ntem echen anafo fo Ɔkɔmfoɔ kronu ani Ɔkɔmfoɔ ɔdasani a ɔwɔ ani nia odi ne ho ni ɔno na nananom yi nia ne ho te na Ɔkɔmfoɔ panini atete no watete na no ama na no ate owie ne ntete a obehura atraja frama wadane nsu a edumja wadane mframa ema nkwa yabɔ na su ahye ne den wade ne ho enti obɛte ne ho ɔte ne ho nso a ɔte ne ho akɔtena krotia okyira atantade ɔbɛn ahan na wahunu ahan tete ohia mra de ahunu nananom nkyerɛkyerɛ sɛdeɛ yɛ mpenempena enti no ɔde ayɛ na hofade hyire abasobɔ ane nkunim enti yɛto bi gu nanim ɔfrɛ ne suman ama wabɛhyɛ no mu asom ne man deɛ nananom bɛka no ɔbrɛ ne de etu ne tirim na akɔm kɔ a ɔde abɔ kɔmfoɔ Ɔkɔmfoɔ ɔkɔmankra a yɛnworo ne ho kwa Ɔkɔmfoɔ nea ɔkorɔn na ɔkora ne man so Ɔkɔmfoɔ ɔman somafo a ɔmfa nafu nante mpanini se kɔmfobɔ ne a wɔtena yɛafoɔ ho ama kɔmfo paa bɛto no yɛnyi no boni ayɛ nanso ene kɔmfo pampo yenyi na ye Ɔkɔmfoɔ sɛ kɔmfoɔ se kromo a ɔtemu bi enti ɔnhɛ ɛma kromo ɔda ahintasɛm adi ɛkyerɛ adasa Ɔkɔmfoɔ oyi apayɛ de pere kro no yeyɔ Ɔkɔmfoɔ oyi musuo Ɔkɔmfoɔ ɔhwehwɛ nokorɛ na wayi atɛntenene na wada ɔbɔnefoɔ adi Ɔkɔmfoɔ ɔde nnua ɛne ho akwaa ɛɛsa yadeɛ bɛn ɔman kɔmfoɔ na wakyerɛ wadeɛ akyɛ wadeɛ